Your friend Reverend Isaac Edu. Ubetimi a friend Pakwesi. Me no ahia obrasem dwumedie so. Hwe me nua ba ma kasa dodo. O kasa. Wo se wa na wo kun ho. Owu edunsifo ede wonam so akomfo wonam so yede wonam so no eye wa no amanaba. Hwe wodi nkoma ma ye wobusuafo nyina dwene se woda apem so. It will be any bro because of comedy. When the command, you was a body, you do a quadrature, we would be a story, we was a say diary on comedy. One woman ye kumo, Susukasa was it, Susudim como. Nasa will be crowan or Ubenya, yes, so but Jimmy Falkland is from one and no Yabunian Safo. Make us a mutual sheni pay. No so nipa na nipa wudi nkomo kire ne neno onu ane de wona madisi foso na wudi nkomo no peke jealous na hoya ofisi wo ye yeja no wonye japade eja no unu ya kro fisi wakọ anim sene no o ma me fisi wo kro abaji na nim onyam o papa fisi wo man o ma na yese wo amobra nkomo die nti Joseph anu asem ene de kopie fiase so nkomo ye na hu nipa woni ni di nkomo na akasa dodo o kasa o Remeka semya chiro. Enipa te se santrofia no ma. Se wo fana, wo famusuo na so jana wo ja asrade. Enti nipa bi wo wa, wo di nkomo kire na wo kasa kire na wo du mo kire na eye wo se wo de wo pese ohunu se wo ho no. Ofiri wa na de okodi nsini wo se ma papa. Kuna ma me no nipa we pese oye kesese ne me. Enti susu di nkomo na susu kasa. Na se wa nkasa de wonya no eye wa wo dia. Enye unu obi adia abrochire ne won ye de woko efia wasi no wa wodia kasa wato no wa wodia enkotutu di nchire nkofo unu obi ani nkontabuo no ya kausa chire obi eye wa woja pade se wankasa ne wa anye so wan chire de wowo anye so a obenya mena broso na obi aso nkun Branwa se ne na kromfo no kura na kromfo kura no se wo chire nyoma bebre a eno mo hwe no mabawo so nyame chirawo Bye bye.